onipa na ewo spirit never dies. 12 o'clock or say 12 o'clock Wednesday na ne yiri wi ono be fa ne yiri. Ono na be fa ne. Rollins came to take his own wife. Why? Identify. The spirit of Rollins is talking. Otie Iti. Ewia as Wednesday and ono be fa ne yiri. Already niema bebre wo ho a moja no enti wo try mame no wo try no age asave mame no wasamind. Wo tu no as waje mame no wasamind because enye saka mame no be paralyze aye yare fo basabasa and son of the sa party NDC o say yenhwe ni Rollins himself some nya ye Mystery TV. In the name of Jesus. Kase afibi eye sign na 2025 afiwe eye sign e de ama wo man Ghana ye pa ni nyina ne se ewuo ya ekoso e wo man Ghana mu busua enye wukitwa eni ntire eni etitiru e na afi wo mo atoto from ye hwe ewu e ba na anu ya enra Ghana ya nte asempa ye maame Kunedu Ajima Rollins ono so edne de aba besne ko ene ye saka prophet Abednego e wo menchen wa ha ye ba bedi nkomo mensa wo bre no e busia aha eye mystery TV mesa so be kam ho ne mo di fu akwa ba na fe ye di nkomo from Wakwaba. yeah now mo ho te say Nyame adom dade na so yo ye the rodi ase Japa insuranka ni na ewo Yesu Kristo dim amen yo wo se kwanda ho Daddy enro man Ghana ya ate asempa na afiwe nso de no kwasam ne se aye san ama Ghana ye pa ni nyina ne ekoso wo Ghana atofuwu a eba ni ewu a ekoso ne akame ye se owo ni nyina so eye etitire ene enintire no owo ne befom papa ne ekoso wu ne se yo Japa insuranka no actually say the secret things belongs to God. But what has been revealed unto you is for you and your children to do it. Amen. And yes, you who say, and I'm a bomity and I'm a two and I'm a sorry and I make what I say. Yeah, you did that said the massacre is on the way to Dunkirk. Okay. Now, Obian Misasa and Yauke also for Ascending sign. Now, then, they see a preparation from 2016. Okay. So what I say. And sana ekufa do beba sa program we na nhihye we na sa we na no na wo ho ansana na do dan ekufa do beba be mampani no yes na sa nhihye nyina program nyina wo ho deda very good say afi we be yes san magana pe na odifo no na efri he ayo say no obi apra konya obi apre tumi okay what I say enti sa tumi we ane nhihye we ni aban we a ejina so a ekuta aban sese sa nia obedi hene a odi hene sese okay ne linkrofo nyina no nia wo ba beye ene ne ebesi ni akonya no bedi ye no yo ne ebesi akonya na esi ni ene yegusu hu ne wiye se titirifo no bebrebe ba nti odifo ne yehu ye bi mbesa ato oh se the massacre is on the way to Dunkirk. okay Until the massacre have come. Mavamuye massacre. What kind so be antiase? Woman me ahonhum na ebeka kire mi o. Tama wo ba Ghana 2016 to. I no mo ba into no mo ha de da. ahonhum ne ba Ghana 2016 Me na meka kire. E no mbe hu no mbe gbo wa ma. Won abọ mamane said one ba no ma be ye adwuma. E na me so won kọ no so won kọ na won ba na what won ba bi na wokofa wo mbai. Endo me ya kopum so won saka konwa na mehu ne besi. Wo ba no moja sa. Moja no so enye ankora na bokiti o. Ankora no me say innumerable barrels of blood they are now requesting. Now no by say
2025 ye tagum tagana Okay. nea wobedua ɛna ɔbɛyɛ dɛ Ubetwa. nti wodua borɔde a Utwa body. wodua bayerɛ a Ubetu bayre. amen Amen. ɛnti ɛyɛ nhyehyɛ a ɛwɔ hɔ sɛ wonya ba bɛtra so pɛ asɛm papa bi ani ɔma Ghana Odifo wo kyerɛ sɛ ahonhom ne ba mbɛbɔ wa maneɛ sɛ nkurɔfoɔ bi na akɔfa wɔ mu aba. yes Yɛbɛbisa sɛ hwan na ɛkɔfa mu bae na ansa na memisa sɛ ɛsi dɛn na wo nkwa wɔ na ahonhom ne bae ɔmo no bɛkasa. ɛno ne nea mesɛ mimi haw akyiri no wabisa me haw mente aseɛ wate aseɛ Okay. ahonhom no abɛbɔ ma amaneɛ last one a saa yɛnkae mo yaw yɛsrɛ mo aeroplane kɔbɔɔ fam ebinom firi po no mbae sɛ ɔsɔfo sɛ yɛka kyerɛw sɛ yɛbɛno mogya yɛbɛgye ne yɛpɛ sɛ mo sɛ mopɛ tumi yɛde ama mo awie nti momfa yɛase da ɛmmra Okay. nti ase da no wɔbɛgye na wɔmpɛ nam a ayɛ basabasa Mo pɛ na mo na emu eduru nti na ɛkyɛ sɛ emu eduru deɛ ɛtitirifo mpanyinfo a ɛwɔ aban wei mu na sɛ ne wo kan na sɛ aban yɛ tisu na kɔfa ahonhom ne de ɔmo bae. yóò sɛ wɔn so pɛ tumi a baabi a wɔn kɔfa ne yɛ wɔn ankasa sɛ wɔn no wei nom no ahohom ba wɔbɛdi hene Okay. ndị obedi hini dị a obedi hini wɔ party bɛn mu NDC. nea ɛyɛ adwuma yi mu Okay. ɛna nea wɔn aboa mo bɔ di hini dị a sɛ wɔn nso wɔbɛgye wɔn nea wɔpɛ amen. Amen. Ɛna na difo mimisa sɛ ɛyɛ aseda aboadeɛ ɛna emu bia ɛnkɔɔyɛ nti na honhom no ɛgye akra ne saa na. Naanu wɔka kyerɛ no sɛ sopa akonnwa wagye awie wopɛ post wanya awie wopɛ sɛ wanya awie na nsa na wɔpɛ wobɛnya no wo ne biribi akɔ apam wakɔ kantem sɛ mebɛyɛ sɛ a moboa me na metumi a even ɛsɛ edu nkɛtɛ traditional minister ɔno de me friend traditional minister Ɛyɛ General Mosquito. traditional minister say Christianity is a foreign religion. Okay. To wonder so ye na wanya kura wo betwe ni pati. Okay, nankasa. Say ba say moja kura no won behwe egu no wanya tumi na wo behwe egu. Enti wanu yes. O se ni ko ni su ni ko dai su. Ne we ni so ni ko dai su. And then waka as man thinks so he becomes. Enti asema waka no. Na ye asema ewo ho ide. Ewo ho. Okay. No nhyehyɛ wɔ hɔ a yɛnim Intanya sɛ wɔka ne kɛkɛ. ɔka ne kɛkɛ sɛ ɔno kora n'ano ɔsaman no wei no wɔ nsamanfo no kora yɛ sɛ nkɔm nkɔfa ɔno nso akɔ sɛ du nkɛtea sɛ yɛ ansra mmɛ no anka sɛ du nkɛtea ɔno nso wɔbɛfa no akɔ before the end of the year mpanyinfoɔ no nyinaa they are at stake nsamanfo no sɛ wɔn wɔn nyinaa na ɛkɔdidi ɛkɔm na ɛkɔba nti sɛ obinom adi kan deɛ wɔn nso wɔmɛsi nkɔ Odifo wo ka bibi sɛ apam yɛ maame die anra ɛyɛ Nana Akufo-Addo Adwuma Wallace Day ya wadane ate Ghanafoɔ yɛsese date na mo kyerɛ sɛ akakakra bi na nka ne kunu film no yɛnya 5 years a yɛ ma mpani former president Rollins edi film mu ɛna maame nso aba be film papa ne film ya woda maame nso film ya woda enti woni ne kunu asa apam bi da ɔmo ntem tina ne kunu ko yɛ nkyɛ ɔno nso ko papa wo ka apam wo hwɛ yɛ maame yi wo ne kunu na apam bi da ɔmo ntem wana onyame nhyira. Amen. Ejapa edawase. Yo, Father, we thank you. Flight Lieutenant Jerry John Rollins. Onipa newo, spirit never dies. Okay. 12 o'clock, or should I say 12 o'clock? Wednesday, in a year. Or no, before the year. On one and befa. Rollins came to take his own wife. Why? The spirit of Rollins is talking. Oh dear. We are as Wednesday. And on one befa the year. Already near my baby Mojano into what try, mamma, what try. No, Aji. A 7 mamma was some mind. What 2 was Wajima no some mind. Because and yes, I can mamma paralyze I yara for basabasa. And son of you. No person and say or how beto ne yiri na de pa eye Nana Ajiman Rollins kunedu and they saw be funny. In Sweden, on one other fan, Oh, no, never found idea on penny to 2 penny near
na saa party NDC ɔsɛ yɛnhwɛ ne Rollins himself ɛna ɛka some nni ayɛ ɔno ane party na ɔno ani party no sɛ NDC fo nni ayɛ wɔn yi ne bo ni ayɛ ɔno abrɛ de ne mogya NDC fo nyi Rollins ayɛ anka saa nsɛm yi na anka ne yere mpo wɔagya wɔakyi na mu didi na mo mma ne bia mo mma ne ho ntɔre okay mo mma ne ho ntɔre ɛyɛ ampa so ɛyɛ ampa sɛ ɔmo kɔkyɛ chief imam nneɛma ɛyɛ ndc foɔ no ɛyɛ ampa sɛ party mpanyinfoɔ akɔkyɛ chief imam nneɛma bi ana nkurɔfoɔ akɔkyekyɛ nkurɔfoɔ mpanyinfoɔ nneɛma bi ana na mpanyinfoɔ no nso ɔmo ani ɔmo aso ɔmo te asɛm nti na ade na wɔde kɔkyɛ wɔn mu no wɔn nso akɔsesa no anka nyɛ sa chief imam na ɛbɛkɔ anka chief ma mom na ɛbɛkɔ na anka yɛ maame mu nkɔ the spirit is looking for blood in barrels majo wa jase Rollins na bɛbɔ mama ni o ɛna me krom sɛ ɛyɛ yare a na ɛsɛ dɛn na ɔsaman atɔfo obi asɔre a na ɔbɛ ɛna aka me bebisa sɛ odifo abra yɛ maame akɛdo go film yi yɛba ha ma akyerɛ sɛ maame aba wɔn nkyɛn no abɛkasa abra menka Ghana foɔ yɛ asɛ ne ɔkɔ di kan bɔ so sɛ plane kɔhwɛ ase ɛno nso uhu ɔmane bo amane ne kasae saa bere wo sɛ yɛ mampani dada Rollins aba wɔ Terry John Rollins esi dɛn na wɔn nko ara na honhom ba wɔ no ɛno na me krom nti asɛnti obi nhwɛ mame sɛ yɛ da so sɛ yɛ da yo ade na ɔsaman nkurɔfoɔ tumi bi asɔre ano ɔba na sɛ da asɔfo dɔɔso prophetess prophesy ne ade na wɔn nkɔ okay majo wa jase na asɛm a wɔn mɛka n sɛ nukware yɛ baako pɛ obajo tie and Jesus said, I am the way, the truth, and the life. Sa adiwe okwa asori bi mu. Na nokware ni ho. Na hu se da de ni ho, kwan ni ho. Na kwan ni ho a nkwaje enni ho. These three things okwa asori bi mu asumye mu. Sa na ebi mu ka jagraja say Yesu odi 122 years. Okoware Mary Magdalene e wo France. Onji neche so onji Yesu neche so 1 oyo trofu okay 2 onim kwan no 3 onim kwaji aya jagraja the spirit of jagraja abame ho abeka kire okay enti Rollins bo manye se na eye den na wonu abre aye na ade na fe mo ba na mo bedidi bi na mo ho atomu a mode na asefo ne yire na ade pa ekodas ento wo tu no no ji hu wa samando ele fe de baby edu no eso ire obefa ne ko na abaiwa no enye ne nguase odifo ene mame mbisa se wo hu ne saa na omoto ye na wotimi save ne yere no wa samando ho no ene ade ntina wantimi ammo na dane na nkɔ baabi na kare yɛ no enkwa no wangye ama no ɔne ne mmɔfra na ntena se wangye ama no se wo ohuyɛ ɛwɔ asɛm adoto ɔmo to ano wase bi kosi sa fe de ɔno asɛ bebi ɛkɔ no yasɛ ɔyɛ eniguase ya bɛnto bɛfa na ade de akɔ se ebrebra ma amane ama eti na wontimi na ne nyɛ bibi ama ne nyɛ yi na se no wanyo bi amesi ni so okay se na wɔre yɛ me yere ni no mo sisa ma me yere ni ma ade pa me ho kafo enti mo nyɛ ma me na odifo mi bisa sa abɛ no wahu ana abra na wo mo to na no wo save ne yere wa asama do wahu sɛ wo ho anka wo abɛka kyerɛ na ka ɛno se wahu sɛ ɔsɛ de enti ne yɛ no kura ho asɛ nkurɔfo bɛka ɛna meka nso obi angye ndi okay majodie sɛ ɛba yi sɛ anka ɔmbɛbɔ amaneɛ na membɔ ne yere amaneɛ sɛ sɛe na ɛkɔ ne sɛe na ɛba bɛto na ɔngye ndi Majo ujeni but say only truth it is written ye may know the truth and the truth shall set you free only truth not reading the Bible so kwa sorry nana ko so kwa sorry so what can Bible but in nan ye kono onimana okuana otiana wo bo na maniana na na mo be no too far Rollins himself came to take his wife amen amen and you know o say wati
tam yɛka akantanka ne nkurɔfoɔ asɛm no wate wɔ ho na wɔn sɛ asɛm no kware nso na yɛka chief imam kura bɛka kyerɛ sɛ I should continue do the work. Okay. Amen. Amen. Let me say what work? I said tell the truth. I said how do you know? So you are Muslim. Sallahu Akbar. Continue talking the truth. So yes. And then they just say me kura ne just say me adwuma no ɛne sɛ ɛyɛ menka ɛna m sɛ kyɛ sɛ no mehu a menka na na sɛ woante sɛ ɔma bɛbu akonta nea wobɛ wiase nea wodade wo nipadua yɛ wotie Me too. woma bɛbu akonta ɛnti sɛ wɔbɛbɔ amane a ɛsɛ meyɛ dɛn Okay. amen Before Sabre, your papa, about the family in the court. yo Na Abrana, your papa, tears in your hair and more on the two and about Koja Baku. mo And you're not almost Semono F. No more doctor. Sir. Son, no money was sending at your mamma, me, baby of Kobias and a man and I in the bamba, or mammy who bind. yo Sabre, papa, the family in the court. And Colana catching it. sɛ nkwadaa no ɛnti na ɔsɛ menka Okay. na nea ɔwɔ aso no ɔyɛ dɛn Auntie. ɔntie dɛn ɔntie na honhom no ka kyerɛ Ɛka kyerɛ asafo no Mm. ɛnti sɛ wobɛtena ase deɛ ne yɛde wo mogya akɔda ase deɛ na ɔsɛ nkurɔfoɔ a ɛbɛ bɛ wɔde wɔn bɛkɔ aseda no ɛnyɛ nipa nketewa o wɔ NDC mu mɛmfa nto pɛn NDC kunadu no ɔyɛ NDC ba na ɔnyɛ NDC ba This for your mamma could maybe what's in who free party no more continue their cry if any Yo. conquer. yo na ɔda so yɛ anaasɛ hena party Okay. party ne yɛ hena deɛ hena na ɛte party NDC Nikunu, nti more or less or Nikunu dear. nti more or less wɔn mo deɛ otwu mu time NDC is for Rollins and his family. Nobody, the founder of NDC is Rollins and his family. Until he has to monopolize the party before. No, you know, self. Often it's only be to silly. Okay. No one said the party belongs to his, like how British monarchy. One said 1 year in and also 1 year away. One said that. And don't look at the oh, the is crying na shino. So him says sana NDC football be na and could display woman. Solo no so I say prophet Abednego Shania MPP for trase ama NDC for the no suna kotu wirem. So the problem of MPP is the cause of NDC. Odifo. MPP for problem. No? NDC for problem and Rollins in ebo mama nye. Okay. Say MPP aye heja basabrina is bound by NDC. There's anything for the church. Until further notice. Oh, I'm sorry. A bad thing so member. Na nkrofo asemo ho say Mwaba party Mwaba, but the power and where they go baby o do go say asofo na dey echa ko bom pa ma no omunya asofo Oh, if was a ben na papaya na wo kanesa. me say Rollins and kasa ka kire me Say wo mo nya asofo. ai den na asofo onyame nipa a Yesu Kristo de ne moja abebo afore amaye eye den na moba power wi a ahohom fufuru say woje won aseda omo ya asofo. It's a question maybe so Odifo say nya asofo na be dia kunya na man pani na be dia ko ka say. hefo na de man pani ni ba hefo na wo won say go ni so hefo na eso onyame si hefo na wo say won fa ne mra Yes, asofo na ehye nkom ne de man no. and the hefo na de o man pani ni ba Asofo. and the party we be ba hefo Asofo. wo koda ase na no won koda ase ama asofo. Okay. It's a be asofo na eji aseda no ana hwan mo na eji aseda. Inna se say no nam se asofo no de osofo ye hina osofo ye hina Okay. wo ka osofo ye hina Odifo obi a odi dom anim titi dom no de makonya me ho. enti wo mo ye hefo Nyame sonfo. nyame somfo na onyame somfo no nyame se aye de na honhom foforo abeje aseda se mumfa maseda mrede eno ne me question me so me how ni Okay. wa honhom na ba ma Rollins have confirmed
So Ghana, we need to pray. There's so many things going wrong. What I say? Antina, sir, the angel of death, sir, Roger, una who say Roger, a home one year, a year of war, Uncle San Roger. You do for the papa. Roger, And now they are question. who is so deeper, is filled with the angel of death, which is called the spirit of Yamadutas. Rollins Akasaka tell him, I didn't make my Roger Kum Wominana. Remember, Roger will kill so many people. And he's coming for that. And nothing to buy. Send me a mistress, so the money in Yabutre. Na Kasa the woman, they say, Memma Quai. Namija, so cum by phone Bibriana. I didn't sacrifice because sacrifice no Waja no Jai. Okay. Also, no so buys will be Kumo. I also okay, Kumo say, try Namen Bisa, Namen Shantimi, ma, hold on. Yes, I can perform ministers and can work and won't see her. Can Roger will kill them. Even Usuban Panu idea. He tried to kill so many people. One more name say, Master be beaten on Mudasutias. Would if when you're walking a serious allegation? Then what's the case? Say, boss of Roger Dean Sanity. No, what's a minimum? Okay. A Bassa Roger Bassa would if for some walking you one. When you want, so a spiritual one, Uncle Bisa said, you make an woman. Okay. Oh, name it. Summation was spiritual. That is a way Magani Magakushia. Ah, ma no be patches or sreme me makwa no nkum nkrofo. Ah, onim ya be koso na make na what wonim. Okay. Roger is having the spirit of death. Also pay to me no spirit of death, angel of death na kasa person bra Ghana dida. And when you pay to me, o sha se kakra kra. Ne ma me ne papa nyina ya so for Roger. And no mo ko join and you say angel of death everyone. And he's coming to kill people. Roger is not a man of God. He's a killer. And then Semia won't go Chengwai, Ojaminipa, won't go Chengwai. Therefore, yes, more than Sumbo. Okay. Won't go Chengwai, Ojaminipa Biako to Chengwai, go to Chengwai. Which means you don't have the spirit of Christ, because the spirit of Christ don't need Ogwai Muja. It needs the spirit of Christ. The spirit of Christ is in the blood of Jesus Christ of Nazareth. Amen. Amen. And you know, Rollins class say, I didn't miss you, Roger Quai. No, ye nejuma. Let any power come on as of one will. Oh, the angel of death, I will say, the people are a tintinti. One more on my name, warrior say, and I was a sacrifice. A bit of the flu coda, a bit of the say, and conform a Roger in Nina. And the one will say, I didn't wear a pra or mangana, essay or mangana, am I a hutchery? And then it is idea. Also, as right this spirit is a example of our calculated so kumona. If you say, Grofoni, what you say was sacra. Okay. Majority, Me see. and Tita Mobeka and Mima Radiso Muna also like Sadia, and Grofoni Sasaka another ritual say, as a one year what is a Roger Peso Kumoniti, was Sasako being say a more sacrifice. Now, Grofobре. Now painful in Quadani, a dear bread, and Quada, and Quada. And this one idea, or no so on Jai, so when I can so become. And yes, I read the man in Sasso. But rolling some in and I won't pray never by him. A dear thing I was sit Jana, but the best answer will be one. Rolling side the young so sober or betia over here. I know what two will be good nearest. Na waji was someone do. Don't think Rollins is a small man. And to what two, and they say what one, and then they be no better when they're decided 1, 2, 3, third time we know the funny idea, Paco. And to my case, I made you one who say, Nasa, same way. I then I will bomb my money. No, be so actually. No, okay, but any by a number spirit about say man car, they will torment me. So what's a work? As a maker. And you have a few a damn moquia, one back, or be went to that's a money every day. And I say, Minister, they have answer now for the also may went.
innumerable company of angels, devils, Abba. They say, baby, Abba, oh my God, in the last days, and when I make a share, say, yes, there's a rise, false. Even may ask for Ahumodino, may ask for deep from Comsephonia, dear, until Christianity is in danger. Nearby, no, Christianity is danger. Because they say, no, Obian so Yamifia no Kobenyankwa. Amen. Amen. Also, as I say, as some needs. Odi for a benedy. Now, Uncle for the one say was sacred. I just had been sacraban, son, and ye could see with me. And then Yaya can so what one was a quam say, prophet. Wabu. It's a medidimia, a song, they say, phantom moment to me. And until some medidimia, maybe I am. Nanka member Soraka Sassam. Amen. Amen. As some will only say, Okay. or Mangana, our future is dangerous. Emunye. I fear they in my air ban And in the 2026. next 2022, winning to 2028, you'll be winning Emunye. They say the love of God has was cold. Onyamidono. Akofem. Sikado. Obibewu. Nkofoka be accident. Eba he said, Wobesaye. First in quarter 16 last year. What he said this year, Mufra another 16 as a cotton shoe. Who said Pantuno, and the minister, okay, sir, we no Pantuno, who said Pantuno in yet. One moment, your security guard, who said Pantuno, alpha overload. Bosun to one Jamuka. One January. Where they have to sack all of them. But Odi for a home, much say, Sabia, Hona Pantone, life jackets, not the more man for no one, Pranya, the almost share. It's an area sword, dear man for the tickle moon, then Emma will master a day. Don't we have security? Don't we have the president? Don't we have the security man, national social minister of interior? Don't we have people watching over us? They have to control you. The watchman, citizen, and I own citizen, who lets control. Okay. But what vote in what your money can one of money count. In Sunuka one and Sununka, Assassinica one, Assassinica. And in Suna, Nedebia Pantuba, Cooper, Ecuminipana, and the Pantunica, a minister of interior, and a president, Nejuma one and first one, Abofem, second one, Abofem, Ned in Crofo, Ecum. But in America, one person died, the whole America will rise up to kill that one who killed the one. But I had one mattress. Wa ube what I say was some was a Nkofufu from Sayede, a Wunka National Nadmo. What way the what job can one jogger? It's your mocha. One Tessa Pantune, Edim Kofu Gunsunumana. What in the Bosus or Wakodiska are the correct. Nina Ozans. Nina Cancer and what a infallible evil spirit now will use. And they work up me per post, me per power, me per se, me per minister, me per se, Ubako say a daddy. A bo. What be minister in area, 6 foot in Baba Bejanadi. And the baby never baby see or mine, and any panel intention said because she's more. Now you say, whom you are bold. And Nipa Kotui, a Kotu about Onya over something million SSNA, majority is controlled by spirits. Baby is all control about and yet and also say no the MPP and the Ghana man me trust because Tagana massacre is on the way to Dunkirk and the baby say who me rank from Oma Kotu Abano massive. They don't understand. In Tabana, we bring out cartoons and your man, Jennifer, on the two about. Oh, you say forget what? Okay. Forget me yet. Me will be. For boys me yet. Mankasa baby me could do Sunano Salaga. Girl be jaham to me and 7 years. Open there also be Namukoto. Oh, dear. Oh, they met you half your baby. One out of channel. Okay. And didn't
ɛwɔ wiase ɛyɛ ade ɛwɔ hɔ magye wate aseɛ It will not for vote. ade no ewura nipa ɛyɛ spirit ɛnti ɛno ɔnsɛ bɛwura kɔna kɔto to ɔnkɛ sɛ ɔkɔto no ɔbɛwu kura ɔbɛto Okay. Again, near. ɛnyɛ n'ani a we call it the spirit of bewitchment ɛwɔ bible no onyankopɔn akasa ɔsɛ who has bewitched you for not to obey the truth that he might be healed why na adwere wo aka nkyɛ go so na fɛ de wompɛ sɛ ɔbɛtie nokware na woasaw yareɛ ɛnti the spirit of bewitchment adwere enchantment freemason nom ne adeɛ ɛwɔ hɔ a mɛsɛ ma yɛ bi yɛ ama me bi yɛ ma wo yɛ de ma Okay. ebu akụkọ baako a confirm ne ɛyɛ ne yɛ duro na fra nko ato ɔbɛwie ne na wowie wohu sɛ wontumi nwie so na ɔbɛwɔ sɛ wawie awie Odi for ne yema obi sa ne de ma obi se fa ye de se nka wadwuma a woyɛ de ne sa ne ma ne emfa. na mesɔre na meyɛ sɔfo Okay. na wɔsɛ me meyɛ kronkron Ana- Wa be na na. ade bia sɛ menka nkyerɛ ɔyɛ no nkyɛ sɛ mehu o ebi a na megu so nam baabi ma ɔmehyɛ ma bɛpue all that you are doing every secret there's no secret under the sun Okay. amen Amen. ɛna meme sɛ mema nkɔ bible school mekɔsuae na mepɛ sɛ mehu na mehu mankasa mebɔ berɛ mehyɛ berɛ ebi anye sɛ nsamanfo ba atɔfo ba weba na mepɛ sɛ mehu me koraa me ne hena ɛyɛ da asɛm Okay. ebi anye sɛ Rollins abɛka kyerɛ me the death of his wife is by himself ɔno a wafa ne yere kɔ dɛn nti sɛ ndcfo yɛ bɔne ayɛ wɔnda Rollins ase amfa nidie ne obo amma no ɛnyi na ayɛ ɔsɛ kankan saa papa bi na ɔfrɛ no saa ntonto mosquito no And then maybe say ne sa breje no mosquito onam dendenden thank you to. Then Ghana flash say take no so no betima be flag bearer dey ama NDC party maybe say Rollins best round no can be the fast me say Rollins say saa kwa na ɔyɛ so ɔfrɛ no mosquito no na just asɛm wɔ hɔ na asɛm no the Rollins was someone to still is talking about mosquito also why traditional minister onipa no nji Yesu ni ɔnso nyame a then ɔbɛyɛ okay then ɔbɛyɛ traditionalist traditionalist na traditionalist ɔsɛ ne ebesi sɛ mogya koraa na ɔmɛhwie na sɛ na ɔde anya tumi a ɔbɛhwie nti sɛ mogya no gu so baa na ahemfo na ɛyɛ okay amen amen ɔsoro kokoro mpo wɔyi na ato akyene akɔto wura mu wonni Kristo wɔ Ghana ha due if you don't have Christ make kamfo Yesu Kristo akyerɛ wo ɔsɛ come unto me all ye that labor in heavy laden and I'll give you rest you may find rest for your souls wonni Kristo wɔ Ghana ha due nipa na wɔn sɛ nipa they are all possessed and filled with the word devils so Jesus Christ called unto the 12 disciples he gave them power against unclean spirits to cast them out to heal all manner of sickness all manner of diseases devil is unclean spirits so Ghanaians are Muslim majority are using unclean spirits okay even the pastors apostle kantanka abeka kyerɛ me so no kro use unclean spirits I'm saying that we na me na abeka kyerɛ me Duncan Williams ɔsɛ jana asɛm kawa Yesu ba ɔsɛ kawa Yesu ba no kuda sekai what kind of life is this they are deceiving the whole nation so Christianity is in danger the future of Ghana is what so pathetic and you know and people love the world than the kingdom of heaven amen amen Odifo wo kyerɛ sɛ former president Rollins kyerɛ sɛ ɔsono amanyoku no ne yɛkɔ so mu na ɛyɛ NDC fo na ɛkɔ so ne yɛkɔ so mu sa ɛno na pam wɔkɔto yire no ɔsono na nkasa 31 January no ka bibi fa ho ɔsono na nkasa aka kyerɛ me sɛ NPP fo amhwɛ ye ɔno bɛtena yire no mu saa wɔma ɔsɛ hɔ no fi na mode ne bai okay na sɛ mo atra sɛ NDC fo de na kɔto yire mu a
ɛnyɛ na de foforo ɛhɔ na ɔda na sɛ MPP fo ahwɛ yie ɔno so no mbɛtena wiye anim saa na ɛkyɛ sɛ MPP bɛyɛ daade ɛbɛtete apansa bɛkɔ position saa Rollins Abba said the cause of the MPP is the NDC. Ntɔkwa a ɛkɔ so wɔ camp ahodoɔ Dr. Muhammad Bawumia to be mane wei na Ken so Okay, be mane hɔ na when you say someone see, Rollins have told me the whole mysteries in the whole Ghana. Also, no, say the longest president in the whole Ghana. And they're just common person. Now, Rollins to come to you to tell you this mystery. And then maybe someone will say, what a daiso and obinyani you. Say a daiso. Say a dayo. One can't me. Out of the we see ni pass back. Out of the bin so be anajo woba ebi awia any time ya dey just say unless I didn't call God. Minya ye pabo frere de pe all the universe. Ebe jawoti. Amen. Amen. Odi for face abe ye bisa se wo kyerɛ sɛ wo wɔ haw wo ho tetew wo ho yira wo pa no ye de ama wo odi for how potent be ne how fato be ye bia na obi tie na wo hu sɛ how I have a pay me wa no ni ya na mfa meboa. Yo onyame Israel. Amen. Ose fa wa kwanhye Yehowa nsa na fa wo ho to ne so na onu na obeye na onu na obeye entimi so me ya osofo bi odifo bi ade na samafo de bia wo ba me ho abosum ahohom osoro ya asase abofo nyinara na biribi a na won bebo mamane menti ase ne ekoso mehu ade bechi na asi meto mehu mete meye mehu ne nyina mekurante me hina menti ase amen Amen. and de bia no bi wa anu yi Galatians 6:1 no say mo a mo ye honhomufo no enti me bo honhomufo na amane na won so wo mo obo bia won fa mbo ame no defo ahohom ne ba ya na wo bisa mo se adan no mu chusu wo so mbeka asem na kyo se de bia obisa ya nka benya no ye wo mo you wo mo de aka kire me say ni wo ahwa tia one kantaka so hu kania bi okay and I'm saying now kania the star of Africa is there any kania above the star of Africa o se kania bi wo na kania be o se nunti no aba no wo hu sa kania no and I'm so go be say eja kantaka apostle kantaka se wo hu kania bi no so on kai the three wise men wo hu biribi ene wo di akiri de no wo hu no mo kania kania ehina kania Yesu Kristo kania and the kania bi who say apostle de na na say and the kania wo say no hallelujah amen and I running say well who say I say ma make nyina eye no kware okay kodo bo ache de eduro ne ade na eye na aso no megu ne niama bebre eye no kware aso no gusu jija na njija enyama bebre awurade kani na onkokuru kani na esia na ensi wo hu ana wo hu but why didn't they want the truth okay and I won't fan so and nante so ahwehwe emfa ye adwuma amen amen alankase okoto abane no sokoye president da onfa seska no empa adwuma bi no ye na obedi o ekosi hifa sika alankase de ko shemu so ye party ekosi sen sabi wa sesa party ni di wa sesa movement wa ba ni UP won so wo da so dada so okopo ma de yellow no alankase munti onyame asem kopo mo yellow no na ma bia yellow afranta yellow saskenia wodidi no etuko efede UP afranta no United Party no on hina na United one can say alankase sanko MPP no be sanko de and that's the best way alankase will be alankase is from MPP okay all of them should go back to MPP one you sanko one jai na ne wo be man wo fa man no one support one trust say me koye obeshi ni sika for nothing what I say into one say they don't want the truth odifo ne kra ye man peni dada etimi bo bi a NPP flag ruship race no bedi gunku ni kire oh na woman eno na wo dwe fra bere ho no mu dwe ewire ni mo so no da wo so no nya bai
Na enye ni obetime be di party no obetime di osoro na ba. na se wodo ba na ho to wa na utumi ye na be Okay. na wo pese oba no obi nso otwu obi se o enti no wo nkwa ho na ese odwen ya na se odwen party ana odwen oman ne ho eh party a we metu maka we so nya wo be yo se mra ofuru no obi twu enti ondwen wo Okay. amen Amen. osoro nso da wire no na ne den na ma osoro no koto wire ana my Muhammadu Bawumia say your mistake yes lo mo fa boni nche ebi no so ye kwase ade na o ka say won fa boni nche ana mo anti so ye Bawumia Almost say sakwa na oye weak leader. oni po pasu je no pe no kware no won say won pe no kware enfum so a wo ye onim Nasra Cathedral sika akomuni ade nyina osoro so beka onim no kware na onim ko ka no kwa obi di bia ede when na make cho we obinya Muhammadu Bawumia ye bebo na to akire denti oka no kware denti opasu dwe denti ena won so ni papa atoro na da meye se memma mu se meye atoro na da at the end of the matter is to fear God, but at the end of the matter is to what? Fool the people. Odifo bibia ka chibi. Na some honey. Okay. Na Martin na mehu ena me di kwa dance. Tell me say on so bra metie bi. Na mo fantu gba. Se bia den na ma mehu ade den na ma me ye say. Se bia dai na me so. Etebdo mo onya me chira. Enti hwe ni obi o. So obi yare obi ha obi chiro bi so dia. Wo to me chira na mo bra. Amen. Amen. Ebusia asem na wie ne se how bi da so amane bi da so koda da bi na wonnemu o tete wa brabo no mo bra na wo hu hu anu American for Dr. Abednego ede no ama o ensa wo mo reku junction numbers no enegu screen as na bibia na be kase papa onye pray for me intent na fie na friend ensa papa me how need bompa ma me basa wa amwa wan kasa wo friend na wo gibe ya wo no na watu anamo na waba eye mystery tv message so me subscribe to me so dia mame when me aso na ya kai sa wo de be oni beka ho sa no na upload ni to mo ape wo se phone na ba won kai no timo se ne ensam no ni nyina esiti all the social media handles so ko ho a eye mystery o like no wa share na fofo so nya bia hwe me din e the dark gold e be sen share. This program is brought to you by Rabboni Group, the Kingdom of God Ministry International, Unity of the Spirit in the Bond of Peace Fellowship, Runyamibechre Prayer Camp, Camp David, God of Israel, Inspirational Research Society, Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital, Commission on the Rights of the Kingdom of God and His Righteousness and Administrative Justice, Rabboni Supernatural Intervention, Ele Hadi, Barim University, Prophet Dr. Abednego School of Giftology, Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory, Mystery TV. Yakon man makro ma yenyi prebu okwanso wolala odofo ede ne wo hawe ede ne wo dadwen yare be na aye kwankwa odi chenchecheche a wonya anu aduro ende na me kanfo Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory ede ama eye Prophet Dr. Abednego ene da no. A wise man will hear and will increase knowledge, but the fools despise counsel. Prophet Dr. Abednego ye odifo a eweye mremu awrade eyi no ama wiase se sunsum yare bia aye okwanko a Dr. Edikre wo ende na me kanfo Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital powered by Castoplanto Technology. Kai Prophet Dr. Abednego enye pray for me inti hwehwe Prophet Dr. Abednego achiri kwan wo insanwama do achiri Oreku Liberty House adase Fred Dr. Prophet Abednego 020-859-9576 na say 027-8977-215 intro do for Kai se wo twiri bibi wo so na semba na bibi kram